Abusua ha KwakuSmart TV. Ogyaba hon sensem a etwagu media ne so no. Yes, ye nyina ya TTB. Eya ba we ya kasi a wo so Ogyaba ne na kodai. Yes, abusua ye nsem bebre. Idiam just KwakuSmart. Meso so bebo notification bell no so na subscribe to my YouTube channel ne mame. Send me drop video won sa ebe to me Akabi. Dana Asamoah edi Ogyaba. Eko see TV so a radio station. Dana Asamoah eso de nanu tumu ama Ogyaba ebu befu ye nene Ogyaba atina ni TV stations so akekensem bi na ne watoto ama ne mane asofu binum ene Dana Asamoah bia wonim se sensi ne akomo twen maye kese pa honhon me feed the nations. What do president papa be? Number be president afi na santokwa we me de nyame asese me kone ne me de nyame asese so se me dia ankoye te se TV je hwa de oni ho na with the evidence when the phone so abekire kana kira sem ama wanya adofo kakra kan we kira sem ya but we say there asidan kenyam se we de me nkwa ache me ama me wo ho bonia enkofu adi no sumase na de ya na me hwe bi wo social media me se me hwe biom ne omo ye turumufo na omo so ejeje me hwe di na me bo me nsam hey wanya bika hey abo was not of ma abo bi aboni. That's right. Eti ni nyina mu no me denyame ase sa aba ne sa ma fanya nsesua wo ai Abraham so nyame shira because wonim sa eba sa na komote se bia ma poise me ho mawu komo abeka se oh so funanti mi anyina na we kura ya asem be yesoku no oh okay anti wa anwene ne ma ho nti medwene me ma ho na me metimi asisi so yeah metimi afesi matamfo good for boot yeah. Second one kebi ahim se metimi aba out abeka so okay me no wako out de ti dia yenko kume e wo Ghana constitution mu se obi na obi ko out yenku na any constitution nim na ne mafoma tie nyame why the nim asama me ni nyame aka why the nim adesua mesua wom that is the most important thing if I've learned from that thing na me nya lessons bi wom na me aye case study. Who are you to judge me? I know some mama if I was able to battle with this, like I will battle it in future. It's my quality social media. Me say, same way say ya meeting me jina ne chere say, onipa bia ne oba wo no ode me baba from me be ye. Me ni awurade kasa me say awurade my young from sure. Fachere. Me ne me wife kasa me say maame oba no na ko blackmail me but we akire me nyansa me sua de fache o se me de achew oba ne de nyankopon de ene hia ene madofo de ene hia matamfo they should go to hell nipa bia wo ye nani so se wo ye holier than thou hey dia o gina ho no o hwe yie omo preachi omo kekansam edi atam Dana Asamoah wunya nware ye wo ba be ware wo ba be vo ayaw se wugina ho hwe yie no wan hwe ase yamsom said ye wo ye no who are you to even judge me sam from so aba asosofo eno kura na ye me ya na sofo kura Bible mu atem ubisu mu atem wo se me de mebu atem so for Dana Asamoah na okana sam no eduru be bia no aka so ommo nkwati nko hwe nechi enne me hwe si sister no me hwe si sister ni di matam prophet o hwe videos la prophet ni connection bia debi onya ebi ate se hwe se o ka se I want somebody o fetch the free back door e plead mama me ka kire ayi se ajagraja se oh unia maame no ni ne ho few enkaso wo so wa yem sem se wo da bi o so ja waka amate abra maame no kura ni mo onim etimi hu se wo di matams ebe yo ya na me hwe sika ge wi age afi me ho na ode me akoma ama Dana Asamoah ni turumufo di matam and they ha me na me say hey adewi ni nye biem ai me hwe dem say adewi ni nye biem ama mani da ho abusua no Ogyaba nso ka ne de wie no ana Dana Asamoah so sikutukum Ogyaba e kasa na okobo na warrior so
Dana Asamoah so Emma no answer ekeka bi kire no pa ma mesraw yan wo ko yan ye ka wanko kasa mesofo na akama se me wodome me endome said ye no wote wo sa wodana Asamoah nware ye wonwo ye no awurade a me de me ho ato no so a wo ye kwankyerefo nim achichiri ohu na chichira de ye me ne no me se samene ni nante no krom di no kura mana onfa de anya ma me da amen onfa de anya ma me sa na usu so de ni bedi no kura usu be anya me adwuma try so be sua bible nya brema wo ho mpai ba kwamtene enfa ne setra me waduma chedi enti asa na akora de nyame anya wabro odi kan wo Ogyaba nyame anya wabro wama wo yire oyira oyire no so wakova okama nti no take advantage akwaya wo twa me ayi me banka da ni muni atire there was a time me na mana me kasa me de one mbenante na abaye ma asama me ka kire wo yire sei wo chimpa wase me yire de o nyame na bibia mo okova me BBM okova me so ati ase oba no boa no nti no free say we take advantage si ase be nyame adwuma na adofo no obi antan obi o me nim woda ana me wo ka wutimu no me no enya no na me mfa ho because me so me nam fom di awurade me pasa meto bi awurade ba mama to di am abusa na yakoba ye nyina no Obinim so de nanu tumu na osinia Ogyaba eye nyina no unya no kana no ntum esan so oye den a eye bone 1 waware 2 asan so yesofo nti won kana no ntum na wasaka ama ebimpa so na sori ma so ama ne wode anutwa kese ama na sori ma so na sori ma ni nyina o ma jimi eye bone min support da say eye bone oh yes that's it no be aye disie yes say nya bone ye pie ni enje Wale fo okra do ko bo adwama ne ye che waye enkasa every coded enkasa me ye kasa bebre coded Wale fo de wo fa chiri na koye ne ye che wa oh yes what enti say de minua sofia enre ya ono so akoye bia ne ho asema abaya o kasa bebre onye mi nkomodifo kame friends masa chai na die we yen kasa tu we sofo one we Wale fo nti ni nyina wodifo oba no kwa na be se wo pekura wodifo oh asole man so amo support kra so magimi we yen support we yen support ni e bia to me da ma so le mo mbe support because munya agimi no na medi mo cha mekọ bonsa mu gem destiny ne say Ewurade won pesa Ewurade na chi wade wa wale a memfa wo yire chi wa wale memfa wo kuna chi eya adwaman eya adultery eti wo koye ne ye chiwa shut up ye din ye ma bonti mechirechire mu ono kwa na hia wo no se wo pekura ye din yeti yenyina ma bebrehia yen gigi your telephone number send your messages yes oh na me what to say me ho asema ba yes Obinim no oba bia da na ya mpa na ma be chirechirim ai ono na hia me no ono na yesi would for totally eye gama mo ya adultery on na hia okwa no or say open or test with the get cry would give for we are suffer who say Wale for oh sad two question we are suffer who say Wale for guilty of it 82 question problem no one we are suffer who say Wale for it would any me no would give for eti onu oyo oba no mpokura no no be say wo perfect so be ye high na onu ye hwan no wo nyame ni paro na wo so kire ne say ade na wo person me ne wo ye no me ya eye boni we ade nim
na wo anka nkyerɛ no ne watima yeyɛ na kiyɛ na wama ne kwan no ne wayɛ de ɔbɛyɛ awie ne wasa ama ne kwan kora sa bɛgyina apɔpete so ne wɔtɔ nnwom wobɔ tiri nko ne wɔtɔ nnwom a na later asɛm no pie ɛwɔ asɔre dan mu hɔ a ka asɛm no pie wɔ asɔre dan mu ku asɛm no wɔ asɔre dan mu ɛma ne mpie even wukukuku kora na ɔsɔ bɛ blackmail na ɔsɛ wuntua kora na ɔde bɛba abɔnten ba ne mfa mmara but wankasa mɛnyɛ dɛn menkasa meme deɛ ba ma nkasa deɛ mebɛkasa yɛ ne sɛ sɔfo ne se me ne yera da na msɛ masa me ne ɔyere ndaeɛ ba sɛ me ne ɔba na da pɛn de yɛayɛ ba na wonya nwale no saa ka na wɔnwale no onyame nkonko no a bible so twa atoro kyerɛ na wɔmfa nkyɛ wo da bitwa atoro nka maasɔre kora mpagya bio ko bible so ka sɛ tie agya ne wɔbɔ de bɛkyɛ ba nkonko no wɔmfa nkyɛ wo me se me ne ɔba na da pɛn yɛatwe mpa na pɛ ba saa tam na wo wɔnwale no na wɔnwale na ka ade me ne ɔba wale fo me da de maasɔre ma no me ne single ladies ɔmo nwale yɛ ɛno ɛba abɔnti obi nim na obi yera dɔ me se me ne obi ayere ndaeɛ but me ne na da pɛ yɛatwe mpa na pɛ ba ne wɔnwale ɛno ne asɛm a meka kyerɛ kwa me sɛ fɛka ne delay ma meyi ya no sɛ ne ɔbaa no te sɛ ne me nua asɔfo yi ne deɛ no ɔbaa no na me ne chateɛ na ɔyɛ me hi o ne wɔn na yɛ ɔhi kora wo so yɛ hello ehia Ghana ne yɛti no me at that time maasɔre ma ɔmo support me nyinaa ɔmo ni ha bio me Kenya sasem alata maasɔre ma na ɔmo ba social media bɛkoko maa me yɛ support papa papa wayɛ no a me sɛ mo fa ma nsɛm from me sɛ ɔmo nyinaa no ɔmo nyɛ dɛn ɔmo ni ha ɔmo gya m'akyi didie eti mpanifo si yɛ oyiedom no ana meka no prese na nyɛ wɔ ho ɛyɛ paa Awurade wɔn pɛ twamammɔ yes wawale a memfa wo kunu wo yere akyi ɛyɛ adultery Awurade wɔ kyiri woyɛ bɛrima walefo woyɛ ɔba walefo woyɛ Awurade akyi wadeɛ Awurade wɔn pɛ eti sɛbi woyɛ ne ho asɛm ba yɛdin yɛnkasa deɛ ne si yɛ mankasa na sɔfo n'anim gu aseɛ na ɔka sɛ wɔne meyere nam sɛ nyɛ wo yere yɛdeɛ ma yɛ pɛn ɛno ama mekyerɛkyerɛ ɔbaa no nso a mekasa na mehyia na wɔha na wɔtɛste me na wɔfrɛ me na yɛhyia ɛne yɛyɛ nse na nka ɔblackmail ne nyina ɛhia ɛnɛ deɛ wonhunu nsunsuanso akyire ɛna abɛte ɔmo support nyinaa no nso no akyire no wɔn nso ɔmo gya wɔ akyire deɛ because ɔmo taa m'akyi adaka nyinaa no ɔmo agyae bibi sɛ yɛkɔ Awurade anim fɔ bɔne fakyɛ Awurade fakyɛ me deɛ di ka meyɛ walefoɔ 2 Awurade fakyɛ me ɛfiri sɛ meyɛ sɔfo ne mmienu nyina mene ho license ne certificate sɛ metimi yɛ asɛ walefoɔ asɛ sɔfo Awurade fakyɛ me menyɛ bio na wahyɛ Awurade bɔ menyɛ bio Awurade me promise wo sɛ menyɛ dɛn menyɛ bio na wahyɛ Awurade bɔ ɛno ano no na wastart na wodi ne kura ma Awurade na Awurade nso de wo kɔ na ɔde wo kɔ eti no oldfoɔ ne bi firi mu no na newfoɔ ne bi bɛyɛ dɛ ɛhyɛ na Awurade asa ehu mmɔbɔ na wasa apagya wo menim sɛ bi asɛm ama ka me nua no ɔbɛyɛ dɛ ɔbɛte ma ne mɛkasa bio koraa na sɛ na metete ne ntɛm anka mewɔ ne namba deɛ ba me ne nyɛ free mewɔ ne namba but yɛnyɛ free asɔfo yɛnyɛ free saa abusua ahadia meni osofo Obinim ɛyɛ adwen yes because asɛm no ɛba ɛnsɛ sɛ wokasa bebree ɛnti no Obinim san kɔ so ɛkaayɛ wɔse ma Ogyaba ɛnkasa bebree isan sɛ ɔwɔ yere yes ɔwɔ yere ana afin so no ɔsan so ɛyɛ sɔfo na asɔre ma na support ni nyina no ɔmunya isan sɛ wɔno ebi ato no na ebi to no no ɔno na asɔre ma support ɔka kyerɛ ɔmunya sɛ hey munyai munyamo bia support me isan sɛ mo gyegeme ɛde makɔbɔ nsam de ɛnɛ a wɔkase sankrofo ni nyina no ɔma no mye ni yedum ɔmuni na sɔre ɛde mu hɔ no mu bia ɔsi owo Ogyaba number but ɔne no nhyɛda nye free saa nanka ɔte ne ntama anka ɔfrɛ no ɛka kyerɛ ne sɛ bɛma twa so
I'm a source essence would differ. Abusia, and not to senia, na aircono, Ogyaba won send some eye sui. Yes, KwakuSmart, I say, and so the bremo, Ogyaba any or Barcasti, I quadayo, yes, and I'm sorry, but yes, I would Obinim the Nanoa Betum, Evangelist Dana Samaso the Nanoa Betum, Ogyaba so Ababe Casabi Bree, Anna Famo, and Untino KwakuSmart, the idiot in the base of your Sandia Bremo, Diam just so a KwakuSmart. Mess also best subscribe to my YouTube channel, no Amami, all the media platform in now, so a KwakuSmart. Subscribe to YouTube channel, no Emam Nabo notification bell on so my crown. Hi guys, my name is Shatta. You can call me Dubai Queen Success. You might know me from the show Pop the Balloon on social media. I'm entreating you guys, if you want to be informed, entertained and educated, subscribe to KwakuSmart TV on all social media handles and enjoy informative, educative content. Have an amazing day. Bye bye, here BB.